day. Amame. Na ye baba besia. E di enti na kuofo. Omo ba, omo ntoma, e ya omo abrafo no maka ntoma. E na apenso. Be ma kuma wo twene a ye sisu a. Asemusi. E bre be ni esi sa twene ne so. Ana bre be so na kuma wo ensa ka sa twene no. Madama, be ma ya ko. Ya me de. Na kuma wo fo, ma brafo. Kuma wa brafo. E di enti ena mo kosa. Ana say ni bre mu. Modern ntoma ena mo de da mo ni bre. Yo me ni aba de enti a ya de ntoma ma me mbo wa ha. Enya brafo no ena kan ntoma no. Ye tumi no eja tumi no. Etu obi bia wo eja bosom no hono. Eso kwa ntoma. Enti se eja ne be sew. Na say mo de obi ya brani. Obi ya brani. Etu hwe adia na atwa bradia. Ye kwa ye tumpaya na ye bi ena ni patiko kro wo ho. Efi se enam ni paso aboa krama so ne ye ma ye nya. Etu sia aduanani bia wa karokre. Na wabu na kunwa o wa kokoduro. O wa kokoduro. Se de jawa kokoduro ba bibie jada no wadi no. Etu watade hwede asia eso entuma no. Enam entuma ye de kwade ye butia. Na sawo. Na wo kasa ba ma kwa na ne twene ne patiko kura. Ese ho. Na ho aba kwasa pe ne sei. Eya woko eya kokoduro. Wuni akokoduro. Asantemai yampo ekunu ahode no fatina kumagu etini edi papa na no de emsabre abrade atoye ni no enti ebema ye de hora konko ho kakra etina mesi so se so bi ye dianani no agini fie nkonwa na abosumudi a na kokoduro eye nokore asa na ya na mo ba so so amawo ai mawo nwa ya na mo to ne se ọwọ́ ayira yẹ muso na ẹnu nso ẹ. Minimum aboa waton kwan mu ama ya kwakwo hunu se aboa we fifie we mu wa bra oda kwan mu eti so we hoho na wo fra aduana mu na se wonim amamre nim amane a obayira wa na akobuza no eti abra enam se abrafo hene meme ya numni ifradum ya abrafo kura ho de wo amawe anas asfie we mu no ya aduanafo wo ya numni de mame se musa enum na ahema ahefie mo na mo ya abrafo mo na mo da wo efi kwasi ada ebe kuma enna na jude suo fa ya sama mo adwuma de betimi aka ya hona mani de ya kakra de elsemu kuno efi se ene adwuma wo ho pa na ya wo eniema bi wa ya fa kamna ntoso eye amamre ene amane enti ene ya ne ebe ya adwuma na na dwi nyina ye mpenti ya ho omo mu penti omo ho nyina no omebre ene ye betusa aye amamre ene amane enti sabra no so a ye hia ni pada sene bia efi se ye de ya de sombo e kwa akosie se ma abrofo no hunu ya chi a enti na asante wo bi ka asante wo bi na wo ya asante ni ona mahwaahwa ho na fa asante sam ya adwuma fa dress ni ehuru se wo ya asante ni enu de sede kwase na na do de suemu enum moda mu mense me de tututu no enne so ansa na akodu tente ne ba shase no tututu ba koso sa na be koso na tututu ne be ka chiri na akofo na dikan eti abura ebenya bi a na ye ni bedie no ye tiamu a na tuo no ye dai ne chase ye kamfo asase ni ja etuo eyeja ye beda se pa ni so me da mase ye da se madam na hima fie no enu ene na nanu mo ben na wo mo ya abra fo mo ewe na ahima se ena ma hodo miensa naka abrafo kan ni de egu ahodo onso omo ne ma
Mesrawo. Mema mesrawo. Dia wo se mu kunu no. Won say na ya need a cooperate. Na metimi ene waka sanche bed me na ba ma. Ma betra studio o sa abere de. Ye betime sane ne emem. Fi say ene wo ka me na ntie na o se me di akoni ama. I was say ye watch kunu de akọ emfoyi na wa won say no. Eno sa de so mu a. That's all. Me a me ya enum ni a me ya Messiah come for hene. Ahafo anu nyina ekosi se hwe ano. Otumfo akomfo hene o me na me da. Me di ane komfo kwache. Komfo kwache. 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 That's about. Me so be da ma.